Premtobre Kasee no nko Ofoase ye wa Asante Akyem South. Nene ya beto dwa se asase a ye hectares be 1000 asase yantam wormo se ni nyina fi se wona tu form agudi akosansa ase no so amene wormo se no ensuo a ede anuru kura de wormo so yase no kura ntinananom ne mpanifo de wormo no atomu bi se wo se mpanifo bakro no mo se sia be ye de won betumi se be ya wonya pade ya legal miners yi se ni won betumi age won ade Adom Kasee amaniboni rastus asare donko etwaso Adia na bema ensu akane na nka etene yo ani fefefe na namwom aye fin na ye poto sei we aye asuo anuru na etwifamu a kopem Ofoase Akyase Asante Akyem South mansinimu ene ensuo no aye dika na omo a ese no ewo nkura be se enso ana nwotwe a etwam ensuo ya no nyina ene yaba yebo apro akohwe nipa a omo sei ensuo anuru no ni ahwe ne betima ya yebeso ano Fuasefo dodo no a ayakuafo a wodokoko amu ene atosode Asuo anuri eno ana kuafo ede adwuma nanso Galamseyers asesa fuasefo akuafo hyebre ensuo na de gu ekoko so obekọ ensuo na sei ontimi nya de hwe enti atam se fa boya me abu ensuo afiri krom na de kọ afomu afo sase beye eka apem adane mochimonka ene amana Galamseyers fo adane ensuo no kwan Abrunoa ma aye dika. So we are very close to the sound of champagne. Ye rewremu ekopie enuru no ne fa baabi a champagne eye adwuma totototito ewo ho. And we are very, very close. Ye kopie Isaiah ene ne namfofo so se wode champagne ehunu nsuo no. Ufri he? Asama. Ye hunu sa Wohwie engine oil a aye fin ene niema hodo bi egu nsuo num na so ye ne omudi nkomo no uhunu se enha no kra Unu se we nyina ekobo anuru but ebia aye se no ebia ye di se no na isu na fili ha na akofo kane mrahye badwani ema Asante Akyem South asese oye titrani anase board chairman ema Middle Belt Development Authority Alex Kwaku Kranche ede sobo ebo mpanyimfo a emra ehye wonsem se wama kwan ema ohawi ekoso awere ho se ye wo ahemfo okrodua yi mu ye wo assembly members ye wo opinion leaders obia nka ho hwe ya tweben Ofoase twafo hene na nadebransa ekotie ni ono so ewo ka efa asemi hu tumina yewo na nipa na wono omote community no obekọ chanfafo ne bi mo se yewo anyaso ediem obi se yewo nusu diem na ni nyina ne se kuro biara ada enusu na no bia no ese ahemfo no nyina piemfre no baako ne ki nyina yantwi nyina nko tumfo ni Owura panyi a ohwe Asante Akyem South Assembly so Alexander Frempong echiremu a champagne ene Galamseyers dwumadie wo Ofoase age bambofo nsam ose watwra koma bamboko resek se womaye omomwa Erastus Asaredonko Adom Kasee Ofoase Asante Akyem South Asante Mantem. The mat always on this that washes directly